ono oba na tera mfie be si num ni one city kura oba ni hunu bi da pant kura on to bi hye ne da I short kura on ni bi da da bi odidi no empoduru me bi mpa na o ma me oba na asa yiska no de ama no da turu botum be ma bi a otesa no otesa aboa unitire na o sa be ma no odo onkwa ato chacha odo kra abo afode ama bonsam onim eda abefom sa oba no ma me kro no ana girl kro no onya sansuo keke di gufom keke empo odwale no onya bo odini keke ebetima nya wo se de ya bo odu abehonhono kras ma kire o mistake sa oba no na o se ho a enflama boni bi bo wa ne do ko efi se umu ha wanye wasede se be ma wanye kokrokosem wanye kakrakasem na wanye omlento sem efi se be ma ene de okotia ebesene atiri mo odire ne Asisie nti obi ene obi ye adwuma oni nipa ne ye no otua ne ka bosome ebe ka kakra bi ma bosome na so a na wafa kantan cross bi de emla bi awe no adwuma no wayi na di na katua kwam wantua ne ka ya mi betua kapa mi ni atemi modua woni nipa ne ye adwuma to otua ne ka bosome a ebe ka be na watua ma bosome aso na katua kakra obetua ne nua no na wafa koti kwa bi ni nyansa kwa bi no de yi nipa ne di wafa nyansa kwa bi ni koti kwa bi no ni nipa ne nyanto kwa bi wafa nyansa kwa ni koti kwa bi no de asem akyekyere nipa no akati obetua no nti adeshimama mamu nyina ha ade ache ba ku biem de dika yemfa sedam otwedi ampa kwa me ejo boss ro basa se tutu boss nyame otonsuo ba wi obohu ba hamba no ba nom waduma boaye da so te ase katrama da bodwo mogya di mu afri sane a e otwedi ampa kokroko na dumala kwa nana kumase mechiawo nana kumase TV mechiawo abrochimem London ho na wo nana kumase TV mechiawo nchia mu ye de pa oye me fan kese pa ba kono no nana kumase TV mechiawo ebru memo ha awiai edo twedi ampon kokroko edawase odo mapa wo edema me ne akoma pa wo de ma me medawase pi medawase ensa esie eni kaja eni aseda medawase ahwefo nana kasi TV na mo hwe nana oya de kese kronkro Tano Komfor na me ne mo hia awia yi sesia yesi bosome miensem ebekola wie eme ebeko bosome enan na jese e onyankopon na dumala kwa ebreko na anu ye di bro nya wie ye besi bosome enan mu ya putoka samu e fe no epura ye besim na jese ye kekakọ afe no ani mfimfini no ye di bro nya wie nipa mpempem awu nipa mpempem so sebe odadem kro wontimi nsoriye na nso me no mienu onyankopon na dumala kwa ye da so te ase asedanka nyankopon na enka ye nanan mabosom ne ensamanfo ena ya desua no ya to dini osisifo otirimodemfo ni nyina omo ye ntafo sisifo otirimodemfo omo ye ntafo na yebesua ho ade ansa na no nana kasi TV na wo hwe me nua subscribe ne share comment ne fama unua se o patetesem abakosem adumankumasem amamre amane sunsumo hintasem afutusem bebusem ekoya nipa da sani befa so obebo ne bra obetutu na nan obehwintia onhwe ase no hwe ase mpa empo ne humpo ene nka enete afutusem ya ebua manipa asetram ne na blabom koyie mani nipa enida ho asem papa ne boni mo ensonsoye ye dantemu a ene papa ne boni nyina futufly akabom ye hunu boni ene ye hunu papa onipa ye boni a onke emori brim na empusuru kura opusu nyaka akwaya sezesi a Ghana ayie ene ayefro ohunu sonso ye dantemu ye ayefro a eye ni gide ye ware a people entuma fita people grind ye kwasie frusu na yie ba people no ni yie mu no kra no ade e be kye na sie twa entuma fita ena obi awuo no
afa de yetwa ntoma ye niema no nnuane ahodo enam akese na me de be wada enka ne kwaya ne nananom fa so ye yie ya ye medical ye nkyerɛkyerɛ bi atwam na ye be hyɛm kra ye de beto kyena ekwaya nananom fa so ye yie ne ekwa fa so yie the next video program ye be ye engineer twerɛfato ekwaya nananom fa so ye yie ne de compare ne ehunu ne abraba ye buo mu sai papa wo sai nye papa wo mesrawo kosware hwe na nakasi TV wate na aboa wasetrem ne abrabom na aboa mu papa ne bone mu nsunsuye na aboa mu watwe ho afiri bone ho na aboa mu ohunu ugina bere ene de yesese wo ye aboa mu akai tete atempo mu ohunu ye nanano mu tirim po ya eni super pa oda na di free tete di besi ye ye hwe Atiri mo odene ene osisifo enkane sabia mu sabia nyaado ye nananom na adwuma no ye no ye kua le kua adwuma no sabe kafra mesra kan obi nyima no nsi bone na omu titru ye nananom a sabia mu sabia nyaado ye kua akese pa no one ne yerenom ene ne ma omu dokua adwuma no ekire so duru mpempenso a sabia mu sabia nyaado omuti ko sirem kofa nipa ba ema sabe omuzo so be de enti anka ne ye nananom si ye ko sirem kofa debida ye kofa debra ye kudi debra leba no a na ye kano no ye nananom si ye kudi debra enti be sirem duanom e ya adesua obi anyima no nsi bone e ya ade amunim se na wo ho ene ya be ya ma na ye nuanom siremfo kora no ena omu womfo che ye ya asantefo ye akanfo wo ya akan memu ha nyina ena wokọ goso okọ ahafu untimi nka Ghana memu ha afana nyina titru ye akan memu ha ena siremfo ne wokoko papa efese enka ne ye nananu omu dokoko ye mfu ahodo no ene asan abibifo ayaba asantefo ye akanfo me ka akanfo nya asantefo nko ye mpebre ahoprapra adwuma ne yepe enti ne abra bo apasesa no obi a pese obetre krokesim obi a pese mko trankran pese betre kumase o bi de mitu bata enso enka baabia ne ha sei ku adwuma nhira wo mpa adwuma sika wo mu enka ne ye nananom wo hwe krofrom ene kumase abro side da akese a ye nananom bi ku adwuma ene na ye ene ye mpeku a ene ko wale wo ba na ka che ne se ekua me ba be yi okọ wala oba nye nduru hompo wala wako hunu oba akọ serepe oba ese na mpacha wo ya adwuma be yi usimi ekua ni oba tru be sia power so no oba no be bo wani ama wani ku highlight ba bedum ya akọ so oba pa ne mrem kọ so oba bi pe na aka yen sam ekua ni ye mukua ba kokora kuafo ye mu omba kokora enso ni bibi onipa onyankopon ni ewo omo so a onyame nsa da omo so pa eni akuafo onipa omo wonhyira pa eni akuafo adesua na me de kua ena ebe ye emfato na me ka de akokua efise na nanom na omo ye kua adwuma wate ase ya wo hunu oba na oba sabia mu sabia nya ado akeka na mawure so na wa dress ayi ni makeup papa bi aji ni mok na onam krochia ya sabe uhuna ase yes sabe etie ne double nam nie na akoka kire oba na se me pa cha me pew me show di ope bia be de be ma o me yekuani ana na oba no o ko fa na de ne mawire na wa hyehye no edina kwotena kwayim edene nsa ko wuro akotete nete akotete nsunsuru kosua akwo hye mu wire mu ana asumbo bi obehim wo no adentia efrise ya yira kwai adentia efrise ya fom kwai adentia efrise ye nkai tete atempo no enekua sika okua mu che bibia business e koso wiase no menam ka kire wo ebie no ho ade yonko ne kua
se wo ye kua na adwo ni ye kua na Nyankopon boa eto bosupa guso na nya bambo bi ma ho ena nti ofudie no ho a nika kire wo ye kua eto aso afe the next year afoforo waye the following year bi mfie miensa wato aso aye na wo ye nipa woni da fom na ye ya meka kire wo se wo benya getira wo betwa ye kua ato tractors na ya ye ka Ghana eskafo a eni be se mfie nsia pepepepe na wo so wo ye defo enso le obi e na opekua obi a otie kura ase kura ye kua no sebi mpraduasa obo mpa ye se ne sabe keska no betra kru kesiem abaye business unu mara kudi ntia efre se ya fom kwai ya sa mamle ye muade ye mfele ade ye nkai tete atempon no ena Onyankopon nhira abaye so ya hwade konkurase akohwe enkurase fo ntanyale unu mara kro de dikai Onyankopon sada won so de toso miemu onyame ehira won de toso miensa anhama ene ahonhom nyina ebo mu chidom wasole anopa kuani wafa na futade ahye na wafa na sekai ne kente won na yire ekwa fuom de suom osore ye ahasuo no a egu ya onamu no sa ahasuo no mekasma kyerɛw eye duro ni sunsumu ade kese pa enti okuani onyale basabasa okuani engu basabasa opa ya konkurase kohwe enkurase omungu basabasa fese ni nyina echi no ya Onyankopon hyira na nsa da won so no na hahama ete won kasa ehyira won nyina no onu mare kro omudi aduane papa kontomlei ofa afikyira wote ya na ode siso ono a opoto ede enkwanwu yi aguso de odi nwuro ode nkwanwu papa bi aguso ode kwansu so aflem atotono momoni bi de atwim hwehwehwam bancha pese kwa no obedi a flesh de bi o hodere di hama no adi donom enkurasefo mema omo be memu ode che ye na etikumase a sabe ka flache asampa na meka kire wo kurase ni be ma efe kurokese ni ba wo ne ira wo a wo ni kunu no okọ no ho a onya ni gieda fi se enuane o mu di no omo ho den to omu ntiri da bia omu ntiri gira da so omu ntiri no emu sene sane omu di aduane panti da bia no ya de ntimi ntra o widiem wo akurase a esikire nuane omu ntani efi se sikire no sika o de beto sikire no o de beto nkyere no de aguaduane no de aporo ho no wadi efi se unim nipa amane ye hunu ya de bebre ye nya fra sikire mu esikire emema fa esisi asensire nyina ye sikire nuane asampa na meka kiro minua no matitiru mu wa ma no ne abrochire no mema no munsu ni mfremfrem ade wate onsa kwatena abrochire sabio ahoade ane kura wa na onyanko ye na wo Ghana ha no onsa so ate efa wo be masem esikire nua no mesremo epiranipa ekumnipa pa mesremo sa sama maka kire wo yi esikire nua no eche se mama goat unu mara kro efiso nipa wo wa hodena na atimi bibie yade ya ye ni ahode ya mpem chele na nakasi TV na wo hwei na wo yade kese kronkron Tano Komfor na me no mahia yi onse me ya adesua me de bo ba akotimi kum no mama akobako be senan ye be ye tirimode ho ayi o enso ahunu mama adesua kese pa ade bo nipa pomudere efisa mahwafo no matiefo se woni ahode na woni ani je mpo na wakasa me kohwe na nakasi TV na me kotie mpo woni ani je na yede na wakotie ade ebe hye onkuran ababu ama obi bia to yi enti me pom dene ho ehia me da ase osisifo wasisi ni pa asisi obi dwuma oto ye wasisi ni pa asisi abofo woni mara kro nipa bebele tirimodene wasisifo eniema bia ekoso wiase etirimodene ne asisi anti obi yi adwuma oni nipa ne ye no otua ne ka bosome ebeka kakra bia ma bosome na so a na wafa kantan cross bi de emla bi awe no adwuma no wayi na di na katua kwam wantua ne ka na mi betua aka pa
mini atemi modua woni nipa ne ye adwuma so otwa ne ka bosome a ebeka be se bosome ebere kakra bi ebeka be na awotwe ama bosome aso na akatua kakra obetua ne nua no no wafa koti kwa bi ni nyansa kwa bi no de yi nipa ne di wafa nyansa kwa bi ni koti kwa bi no ni nipa ne nyanto kwa bi wafa nyansa kwa ni koti kwa bi no de asem akyekyere nipa no akatua obetua no nti o sa nipa no obenya fobuo pa so twe kese awo kokua muchianim owo daache uwudem awo asamado akoso a obetime fo obi birthday obetua ne kanti osi birthday na me fa na adwuma na wo se kaye kopem ha wanya mpem ha me why wono an mitirim se onipa no adwuma ode ma no waya wie akatua obetua no nti wo se wanya adwuma na nwie kapreba omfa ma no oda saniti be daada nipa ede ensem bi ni mla bi ni ade betime ede daada no de wi no o menua yankoi na adwuma bi wo ha yankoi adwuma no yentu kwai yakone ekoye adwuma na bosumi bia obenya sika woyi obeye woyi we de bema wo ye bema woyi na empo enu afi no obetu asifie ebe wi akire no adwombone enada asem ene atirimodinti odinipa no koduru ho a enhye ode ne kwai eyeye no enye saa na tie enam hu ba bia amane no hawo ne atete osisifo de bi no otirimodinfo bi no na ni bibi yesisie yenuanom ne kwasiabuo ne asisire ne atirimodinti obi ba wiase ne yire na anaseda ba ma bi ba wiase owale ye ne yire ona anaseda di tirim di tirim wonya ade bia ma ne yire no enka na komada atirimodin fita how on kekra ubenya aptemu bone ewo kwakua mochianim ewo wudem oba bi be ma bi so ba wiase ne yire ona na yire aseda ona na yire aseda da bia ono da ase da bia ono da ase mo am bible mo di eche no o se oma emu wo nhira eche oje oma emu wo nhira eche oje se wo de ade eche obie uyi saraka emu wo nhira eche obi a woji bibia firi ho obi ba wiase na yire ona na yire ase da obai mesraw ya ma adoyem la wabla bomwate ukunu nyase sabia musabia nyaado ene Ghana fo ma yaba on de da bia opese ni kunu obona kohma da bia ni kunu to atade ma no ni kunu to mpaba ma no ni kunu ebi ma no wotimi surprise ni kunu da ni kunu timi moni din ka se asumasi ana obentere me yiri empo saa de we ena me yire so na me sakan ena me yire so na me sumdwe me ena me yire so ne seda oba bi ba wiase onye okunu papa da o girlfriend onye o papa da o boyfriend onye ade bi ama surprise da ewiase benkum dwale nifa ene nifa dwale benkum aware ate sa ahwehwe o hwe oyonko a no nso ahwe obi yesisire firi utirim na yesisire no sabia mu sabia nyaado obi fufu obi adwuma ate sa aware ate sa yonko o hwe no nso ahwe obi firi se oya sro oya ehia komfo ehia yalefo ehia komfo ene ehia yalefo komfo a ono no komfo a akọ ho no ohia se obeba ne nkyɛn na wayi bibia mu amu agidiri monye bibia die oyalefo to so a okọ komfo no onso hia bi firi komfo no se komfo no so be sade ade timpanifo se ehia komfo ene ehia yalefo onya nkyerɛkyerɛ mu we wo ba bia jesana na kasi tv jesana na oya de kese obi ne boyfriend na anaseda ne girlfriend na anaseda 3 years o menye sugar mommy bi menye sugar mommy na wanya no on de ma me sole a na sabia mu sabia nyaado na wonu aduane na ode ama no anopa waye team pampa na ode ama no adi awia na obona pesi papa bi ayike sutudu papa bi mpanifo si sutudu still papa bi no waye no ode ama no wadi
no odi nsuo si ne nkyɛn owi a ne drink papa bi ne fruit juice bi no wanom ni nyina achi no edura nwumra a owo fufuo pa ne nkatekwa papa bi adwene nkwa yi akwa bi no odi abo salai soup so a wa yere se poso no odi esi ne benkwasea no wa kye ne ti ojimifo no wa sankwai o sankwai wi a edura nwumra no wa sa kan ba na to no wa pem ne pem tro ni nyina achi na de achi a oba besia no atunu botom no yi sika no de aba bema wajimi ataba na wo so age no nam me de oba bia menya no so wo so guma no otisifo no kokotako odidi nipa ho wataba na wuhuniye wafo atwo ataba kwadonto na wunim amane kwanso ka bema ona abakoma edema oba na emum de opoto na fi onchi so dibumu benkum dwa nifa ene difa dwa benkum anye bia akra no o wale oba no oba ehwewa enye boni o na emum obi to na yere omo na kohomada wakofa mpra bi manya sugar mommy omo na kohomada da bia oba no ono ma ne di otoma ne hye otontoma pant nyina he na sene udura no pa oba besia obo be ma kohoma ete se de obi bo akohoma ama na yere ne ba oba no wada ne be ma na be ma no wada no oba be ma yi wadwene yo se onya sugar mommy wadwene yo se onya de efo me ka asema kyerɛw empadimfo se ye kamfo du aforo no ye kamfo achacha wajimi ataba minto sabio be ma bia wotesa no wajimi ataba esro de ye mebe kan yo me ne me yire na tie me ne me girlfriend na tie madwuma sei na se be ma no to oba na to amodia da bi ende mfa ho kra ene de wo oba na se okunu o boyfriend bi adwuma sei ya wo hwew na wo to amana di na se wo yini ma Nyankopɔn betua wo ka ubenya atemuo awo kwakua mochi anim ye betwa ma papa woni be ma te na be ma adwuma sei ma bebre oni be ma te ne boyfriend ana okunu te okunu adwuma sei ya na se wonya bibia empokura be komkwa na be ma no mpo ne boa na ma ne dwetre odi adwuma aduane kakra obenu ama be ma ni bia di obi obeyi ama be ma na tunu botom no empo enakro ma ne kunu ne na otibi di be ma na tem sere kwase nyina ena mo hianti o saba no uye sisifo uye tirimodefo na benya asotwe nya sai bi na meka wo be ma no ahokyere na aka no ena aboa no na dwuma sai otwentwe okwanko oba ma na sawo oba no dan wati koma no a waye bone kese pati Nyankopɔn nya sai bi ne ya kire wo ya oba ma bi okofa oba no omo na komada chopon ya di chopon wonyi bi da onyi kaple bampo na mpese wode atonsuo mpo da aiso ota oba na nhye na taade da onimi sempo afiaso na je sikai efato sebe kafrache entosi mpo nanom ana me kompo na twidadi nanum nhye no on the oba no odi mind onya sugar mommy osori a no ya no aduane anopa ya ni tim pampa no wadi awia ya bonu tukubi edu anwumra na sebe ya won tatwe enam si ya poso no watu wuru wadidi ta urugunukom ya boni babe kama ewia drink papa bi si wo no wanom aguso ni nyina achi no edu anwumra on the yenkonkon a de hia se maame no obekana to no wapem no pemtro kwate tenten kwase mpanyini no wakana to no wadini di tro kawaza ka mfra no ntoma ensamfuni asema hinti ena makana woro no memfra asam no ntoma da bia ono oba na tera mfie be si num ni wansi di kro oba ni huru bi da pante kro to bi hye ne da ai short kro me ne bi da bia odidi no empoduru me bi mpa na omaame oba na asa yiska no de ama no da turubotum ba ma bia otesa no otesa aboa unitire na o sa ba ma no odo onkwa ato chacha odo kra abo afode amabonsam onim eda abefom saa oba no maame kro no ana girl kro no onya sansuo keke digu fom keke empo odwale no onya bo odini keke ebetima nya wo sede ya bo odu abehonhono kas machiro o mistake saa oba no na o se ho a
enflama boni bi bo wane do ko efi se umu ha wanye wasade se bema wanye kokrokosem wanye kakrakasem na wanye umlentosem efi se bema ene de okotia ebesene ha bema ndi okotia ha ebesene ke bema utu bodulo sabo ata so no yikakra enyenyenyenyenyenye kura no a antiri mu kura no a ebebom dakru bimpo ma oba na bibi onfa no aduane dakru mpe to bibi fa che oba no dakru mpo yibi fa mo oba no wo de wo ye deminder manya sugar mami oh sugar mami bia manya no so usuguma no wo ye nam kura nkatebe ene do be ye wo ye nam a asempa na meka kire wo no yes ani nyame hyehyɛ no yes ani nyame bo bema wo ye berema kantinka no oba ba ho ni nyina wo kasa na sekire dabi no next program bia no be kire ni nyina mo kire mo oba ba ho berema kantinka no nti bema wo so otimi di wa mema sem why te mo mema na mo sori a mo ma akohoma mo nyama dwe se adwuma mpo nyese wo adwuma na aseye o nyese aho kire na aka o adwuma mpo wonya wadwe so obeye bi wonya sugar mommy ti da bia udidi anopa udidi awia udidi anwumre ya sama eskatu botom woni masie wo sankwai no wache wuti aboa kra ho mfa so che wo asempa na meka kire wo no enti osisifo ya ka sisifo a munyina moka ho bi obi nyum bia na no oboye wasi sisi ni pa asisi a asisi oso abofo adwumboni nti nipa ni ahoto ya fa kwatikwa bi so onipa ne ye adwuma edu so obetua wo kano ano na wafa nsa bi na ode abeka ntan na ode akroso etie wo nyankopon mra na me nananom ayi na me de be mfato nananom yekua ti nananom ko fa nipa no ba ede ne bedo a ode na bedo no o kekere ekura ade ma no wamane dai nipa na oba one ne yede ne mba ni nsuo nie nananom bola ko homa ansa na okofa bede ni ne kura no aba ede na beye afuo no ono aduane a omani bidi wado afuo so de ato ho okotu aduane ni wadi na obuja de ama no na wakire no na wadidi ono aduane na bede ni ye adwuma no nananom anu aduane sable na mafuo no ntino ya no aduane kama e de asiso titi kontomri anu apoto kama wasina aduane na sabe wadidi odi nsu asine nkyɛn odidi mi wie sabe mu sabe nyaado a ɛna ma setena pa odi ma ba de ni ntino ɔdɔ timpanifo so wabomu na kyerɛ wado abomu a wapoto de ma ba de ni no enya asɛm keto a sɛ ya atenkɔn odidi a anigye ne akoma ne ahosepa onya na aduane mu no mpono esa hye ne nkuran to wo ye afuo no a oyi na akoma mu dɔfo ne yie eduro ho a baabi a ɔmana ntoma ɔmana tade ene na wiase ayi a crazy ayira ɔmana crazy empo na ɔde asoja ɔde asokania na ɔde ahwe nanim de ahwe baabi a na empo sɛ eduro bosome no anasa afe no a de sefata nananom eti ne kooko a ɔtua ne ka watua ne ka no osama no ntoma oyirimpa wasama no ntoma nananom wodɔ ɛwɔ nkaye eye kuaye ene nananom de kyekere ebibi man krofrom ɛdai akase ne aduma dai akase ne krom kro akase bebrebe dai bebrebe nyina no eye kua koko nananom de sisi abrosai odi kua wo no wodɔ ene asisire adwombɔne ɛna hye nipa trimuma obi wabebia adwuma mpodi ama onua ni nua na kɔtena burukyire wabra wom asukɔkyea animu nante krofo adeda na onam force time to time wa ankɔ abroni de bre ne na ɛna ye ne bibia o ma time ne pa ho a obeyi wadi onna oche obi oda prison we nyina achi no ya wa ne bibia wie no na obebia adwuma mi nua ti Ghana obre menyima bia adwuma yi na mi nua nya binye onna no ebe wi achi adwuma no rabasa ogu adwuma no nua na gu adwuma no obatia ne nua na ko bi adwuma fro baabi asisire ani adwumboni nti asisire ni adwumboni nti obi de niam amane abrukyire door to door wotua ne ka
ode ne ma ne ba na adwemboni nti ne asisire nti no no wayi ne ma ne fa afirim wo nyina ekoso wiase abibiman ya yese huriye emogya mpietiri mu da menua mumye nya asisire yenya atirim ode no wate na oni made wo mu me de asam ne kwa wieye na bone anipa ye yesisie nuanom boye nuanom atirim ode ni ade nyina wunim emra wo sisi unua no na unua no esugu ne yem odi yawo no yawo na odi no na ne kra na itua woka me ka sampa kyerɛw wo sisi unua ma ne di yawo anka se wawie o mo amabu mu nua kwasea mo adada mu nua agige o mo japade o mu gold ni ade kwa besi asofo akonfo amalamfo adwompone eni asisire nti malam osofo konfo oba bia ba no konsuo so na ni je oba no ho ono oba le bekasa na nkoba na te ase ama no na nka sabia mu sabia nyaado one ne be ya one na ye oba wale ni mpa one na wale adwomboni ni asisire nti oba fa kwati kwa bi so na so aduboni tanta bi akwaje na wakekere no no waye na duro oba na ni be ba no ho so no ne bi mpa woda ne mpa so no waye ne sesuso okoka obesa trete no uya mekum uya mesew adwembone eni asise ni be no na wonim onipa bi a obesisi unu aye ne bone no emra wodi ya wa oti ni sua wo sugu ne yem emra bekas nipa sumasia de awaye mi wire mfida onipa bi a woni sunsun bofo a edi na chie bekas ma kire ofaso otirim tina mpanifo se obi kra de nyame na obi nyina ho no nipa domo ko duduo ne twa mu ane dua bu akumo duduo bi so ka akire omo ne omo na ekọ bibi kito obotwe break dua ne bu ko omo maka no na atwe omo asai onipa bi abofo di nachi onipa bi abofo wode ekuta no na doma chade ekuta no odi nachi tu ye onu aboni sisi no a odi yawo no na ne bofo no twa woka na wu nsira na wasa unya no na ebe nipa na wasisi no so me de asam ne ba wie me ka enum no me eni nsira wo mu wabu unu akwasea na wu sisi no no wa wasisi unu no o sugu ni yamu a na nyame tua woka na no me brew na ne bofo edi na chi edome wo enframa bone bowa na do ko na wu a wabu ni kwasea na wo sugu ni yamu no wu nshira ka Nyankopon de ma wa ka di wanim no enam so sisi unu nti no wu nshira no aye back to sender a return atene na wu nshira no akodi osisi no so enti beduru ba bi na mframa boni bi abo wabrabo ayebasa na de kwhye bayie o de kwhye obi o de kwhye bonsam bi o ma bebe otifie o na abiri wo bi otifie na akoboni bayie wa boni a udidi wo sisire no emu nshira no kodi osisi no so ena ono osisi no odi yawo no wa fa yawo mu ena oso age ne no me asoa mene be so betia na sompam na de beye adansidie na de betu kotokwom na de betu kotodwam de atua na mon na watwe ho afiri bone ho na Onyankopon nhira na dom ne hu mobro aba wo so na Onyankopon adom ni nhira aye won sama nyame nhira mo mumianya asisire mumianya atirimodene mumianya pesami nkumnya enema bi ansem fata ebeko atia ye nua ye bebi ye nua bra ba aseye mumianya isa ne mani nyina na yentwe mfiri bone ho na unua ye obone a empo na wo ye ne bone anka bebi ne betumi mpa na de ache no twena so onipa bi te sa boa wo ye bone na se wanfa ba mo no a ohuru nyansa de so de aba bone se pew ete se oni broni kasa no oni abre na se wanfa sa mo ni table so won office wa ohuru se oni abre sa ne nipa bi so tie nipa bi ayese ne kokobo gyanwere nyame nhira mo oma mo ntiase omiyanyi ho mfiri bone ho yenya bone ne asisire bebrebe unua ya adwuma de ese wode ma na wodie no wafa nyansa kwa bi so bunu kwase akofa sika ketewa bi de ama no momiantwe ho mfiri ho unua ya adwuma wobetua ne ka no wafa nyansa kwa bi de mla bi de awe no abunu kwase a wantua ne ka bosome beso wafa nyansa kwa bi so e de mla bi akekere no wantua ne ka obi aya nhyehyeye ka ije na fa ya adwuma na tika tam ne beso ama sika no ka ne kanate a
enipa no befa o te kafa ni bi no wafa no wafa nyansa kwa bi so se bosumi bi wanye sesia nsinti waje ka na fili nsem menua wama ne bra ye kwa no me be bawo so na ni bi de bawo so a ka be sesa nyame mua mo no bia ntwiru mfiri bone ho nyame mua mo no bia ntwiru mfiri asisire ho nyame mua mo no bia ntwiru mfiri atirimodene ho nyame mua no no bia ntwiru mfiri pesami nkuminya ho na yemfa odomapa eka unua akaw osisi unua ogisi ho timpanifo se usisi ananse a osisi ho nyame nhyira mo no nyo bia koma so ade ma no bye bye.